wo wan kasamite wo yi no kafun efun wo wanum kakra anti ena wo ema asem no so na be no kore ko se de wo kan ye no enti no wanye HomeWork ye me de no kore meka kire wo obema otumi gina wase anim ka kire ne se wo ba ne se de be unu wagu ba wale enti wale ne de wan kan wo na chi nye se wanom nsa a wo gina ho kan ye no kwa bi so wadwene nye yo mame eni say ma worry am me yereti 8 years ni last year muna eduma ye rough kakra eni mo be basa oba no ka so obeko ni komaba ana me jani kwa mani koyi afi kodu yo say o won bi ya kansa ampanifo aka so fo abo ma kopar chosa say on wari bi den oba ni so on wale bi I say me pe na say me pe ma na wo ya masem ma me no credit e ba ko pe me ntwantro ma fa na chi pe say yes say de bia oba bia me hu na me ko fa no wa fa na chi ama oba na hunu pen me pocho da bi na ni o de hu se o pe ma aya me fi adwuma ba fi na me de me phone to a na wa fa phone no ff numbers also e yin ko phone numbers also ema bi so wadaje yankoi e de na siye te ban sa no na me ka chen so me jano kama na ko ni bra Daniel me pa che so be ma wo ne so a e be bo a se woni ha ene ye ne wo yeso no me pocho to me ka wo kasa wo ma wo ne so a no asan aye ne me pocho nti e ba ne sa no ana me jano kama ne ko ye okudu ye okono no kra me ni ma ton me ka ba ko na me BMW bi ma ton me ton sa kan na me dis kan bi jano kama ne ko ye o from me jai Saturday Monday no from me say scanner me de jano kwan ni scanner sa na me pa cha wo ma ne say me man 700 cedis 7 million na wo di jano kwan me pocha na de ko ye wo di sum na wo ko ba bi na ade ma no me pocha da bi o kra me say o ko na ma me chen nti me de me jano kama na kwa ba oni nkwala na me pocha ne me mba mo ye 3 nkwala me nsa na omu ko di sen na omu kwa ba omu 700 oh one cut down that do omu ko di o na omu ko krobe so de ya mesa ni niska krobe so na omu ko na omu ko asifo society omu frakra kwa asifo su akra kwa asifo su na nkwala me nsa mbe fili okro mbedru asifo su se na lorry fare na 7 million na sa ka say me ana me di omu ko station ekofa kama o no onu twa seat menu ana me twa ba ko kan so de be anko no be free nti na 80 cedis nti the first and second no use we call 200 cedis we move for car se be ka 500 nkura me nsa nti Monday no friend me say scanner something send this scanner fan course with no so mama na me expect sanka me ton car no kra no obeka se bia car na maton no shop na obi ma me no a wo de ne maguma na scanner she no first go ma me kwa na ka me first start be say dey obata na fie also ho chi wa metuma support o but one year ni sa okwatena okrum say me send this scanner and this scanner office be opasa o sign there and the brabetna na yes scanner wa menu mo asaba me kan ya ni ana o ka se me na me ka chenso se mesuma blood dia ba bi ekota de me enfa me ho me nka se kwatena wa me che wa na also ko abanto kwatena so office o sika na asade a and the sign brand me de man tissue bi ma de chi na me ma me friend me say me yere si on worry bi me to de me sa ebrem na bone be assemble na si wa kra na me ntumi nkanchen na me o no kre se so okasa me de aka no me ni mo hwe bi ko me re o ko no krom nti on ka hwe kire bi te de no ba fro say o de wonsa ebrem ana no ba ye so sa na waka kire ni sa da me friend papa na me bisa no e papa ba ku bi o no e so 40 bi ani on na me friend ana me friend no ka kire no me friend na say no kre sa na me hira friend na ka kire no na me say na say on me wa sam kra na ka kire me o hansa wako okudu kuma sa wo be sa de say ni ngwase kase nti ene mu de no kre ba ko pe me so me gufu kakra nti man frɛ no ni 3 days time asa me frɛ no
na me ne kasa na ɔka kyerɛ me sɛ no kra ɔnware me biem na wafrɛ abusu afa ka kyerɛ mo sɛ ɔnware me biem nti kwan me mefa so na ɔde me nsa bɛbrɛ me na so okay mate saa na ɔka deɛ ande mate me ni asɛm bi aka nti ne mu ɛwɔ mu saa na gya mekɔ me akasa mekɔ sɛ mekɔ akɔpa ne kyɛw ɛnde mekɔ ubu nkotodwe ne pa ne kyɛw mo de na wana ne maame ne papa ne metena ase asɛm mo bisa me ne sɛ me nkwa na me ba yɛ deɛ ɛnde ɔmo ni me ne asɛm bi aka ɛsan sɛ ɔmo hia me ne mabusuafo nti sɛ me nkwa na maba deɛ ɔmo ne me nka asɛm bi ya nti me nsanko na mso okay sɛ saa na ɔmo aka deɛ amati na me de me firi ɔkɔɛ bisa ne me papa no kɔɛ eme nu kɔ hɔ kɔpa akyɛw ɔmo fɛn tena ase ɛkasa no na ɔbaa ne ka n'asɛm na ɔwie no deɛ ɔde twa ato so no deɛ ɔnware biem ɛna ɔmo bisa no sɛ deɛ na me so no wɔka na mso o nokora deɛ baako pɛ me ne me yere tena yɛ akye na me yere no ne problem kakra me wɔ no sɛ ɔmpɛ adwuma obi adwuma ma na wahye no nti me yere no ɔyɛ kwadwefo ne ka saa pɛ ne ma me bu afu sɛ ɔbaa kwadwefo deɛ yɛn ware no nti sɛ mimi sɛ ɔyɛ kwadwefo deɛ mengya ne life ma no because ɔbaa kwadwefo yɛn ware no ɛna me deɛ agya makoma kɔ so kakra na mekɔka sɛ ɛndeɛ maame sɛ wɔse saa deɛ ɛndeɛ wo na ogu ma waleɛ nti saa deɛ wɔba na wankasa wale wadeɛ ɛdeɛ memu sɛ manka ne yie ɛyɛ nkɔsesɛm na mekaeɛ no wogyina a waseɛ anim ka kyerɛ ne sɛ nkotodwe pa ne kyɛ wɔ ho sɛ wogyina a waseɛ anim asɛ wo nkɔmmɔdie a woka nyinaa mehwɛ wa woka fo wogyina a waseɛ anim ka kyerɛ ne sɛ ɔnwale ne ba no yo toa so ɛ hello ma yɛtie o nti ɛba saa no na mepa ne kyɛw nkotodwe pa ne kyɛw sɛ deɛ asi no ɛyɛ yaw na ma mede ka bibi sɛ ɛsiane sɛ me ne me yere nya asɛm no sɛ mabɛpa kyɛw no maasɛ obuafoɔ sanka ɔfa me sɛ me nso meyɛ ɔba nti sɛdeɛ ɔbufoɔ no a wokae no ɛno nti na maa me so meka asa nti mepɛ ɔkyerɛ bi nsi bio ɛna mede paa ne kyɛw nti mebaa krakra me sa ma me papa ne me ma me no afrɛ no paa ne kyɛw ama me sɔfo baako so frɛ no paa ne kyɛw ma ɔse ɔde akyɛ me ne mu a me ne meyere kasa paa ne kyɛw sɛ metwɛn ha sɛ ɔbaba no anka yɛahwɛ nkwadaa ne dakye still ɔma ɛna me ame san kɔ hɔ biem sɛ mekɔhwɛ sɛ deɛ nkwadaa ne ho te ɛna mekɔɛ mekɔdu me san kɔpa ne kyerɛ saa wɔmfi me ɛna nde meka saa deɛ awɔ no na wɔyɛ no adwene sɛ ɔnware biem deɛ ndeɛ mede nkwadaa no bɛkɔ na mede ɔmɔkɔgu skul sɛdeɛ bɛyɛ a ɔmɔda akye no bɛyɛ basaa ɛna mefa nkwadaa no nabaeɛ mede nkwadaa no bɛgu akra mede ɔmo bɛgu skul wɔ akra bɛyɛ 3 months meyere ntumi ahwehwɛ nkwadaa akyi kwan da sɛ bia nkwadaa no wɔ ha na sɛ ɔmo ni a ɔmo ma kwan yɛ a ɛna ɔbaa sɛ ɔba bɛfa nkwadaa no nso sɛ nkwadaa bɛdi ha 3 months ama wɔntumi amahwehwɛ ɔmo ba asɛ ɔba atɛn ɛme koraa deɛ nti ama mede nkwadaa no baa ne sɛ bɛma ɔdɔ no yere na anka mede nkwadaa no ba sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛba na ɔbɛtena hɔ a sɛdeɛ yɛtumi ahwɛ nkwadaa no daakye yi ama up to now wɔmma yɛafe na ɔba that means wɔasi bu sɛ awɔ no na wɔnware bi saa deɛ mate na nkwadaa no ɔmo nim nkyɛn sisi ɔmo wɔ skul nti mɛkɔ kɔfa ɔmo aba ɛna ɔno bɛyɛ ne sɛ ɔpɛ sɛ anka ɔbɛyi nneɛma ɔda mu no so na sisi na wɔsɛ ɔnware bi no wobɛyi nneɛma ɔyɛ sɛ ade na sɛ akyi no bi ebusuafoɔ tena ase na sɛ wɔsɛ mayi wo nneɛma no bi atɔn a ɛde asɛm na mɛka nti mema ɔkora ma wonkɔyi nneɛma bi a ɔso ɔnwale biem na ɔbɛyi ne nneɛma a ɔso ma ne nyi adeɛ ɔsɛ ɔbɛyi na ɔbɛyi na ɔkɔyɛ ɔkɔyɛ akɔ report police sɛ ɔmɛkyi me nkɔtom na memede nkwadaa no esie ne sɛ mema ne hu ne mma nti ɛbaa ne saa na mekɔɛ na mekɔɔ police station ɔkɔkyerɛ m'anim asɛm ɛna mekɔfa nkwadaa no firi baabi a nkwadaa no wɔ no baa fi anɔpa ɛna ɔmo baeɛ sɛ ɔmbɛfa ɔmo akɔ ɔno esi agye ne baeɛ nti ɛno deɛ meka kyerɛ si agye sɛ mepa no kyɛw a ɔmo ndi kan na mea mede nkwadaa no bɛba ɔse ɔmpani time a mohyɛ me no apa ho nti ɔmpani ɔno deɛ ɔne me kasa so mede ka na mepa no kyɛw sɛ wodeɛ ɔndi kan mɛba ante ase no nso ɛndeɛ saa deɛ a ɔntumi nhyɛ me by force sɛ mefa nkwadaa no mmra because ɔbaeɛ no ndua no yɛ ne ho ɛfiri nti sɛ ɔsɛ ɔndi kan no sɛ ɔnte ase deɛ a ɛndeɛ mekɔ na mene nkwadaa no aba nti mewie dan no kɔrɔ adam a na mesiesie nkwadaa no ho na
Pia bonte se me kosata no ma frɛ patrol team se o ma chimi ntɛde de ɔmo ba yɛ de sie de ya me nkɔ ne ni ɔso ɔmo mɛkye wo sɛ waayɛ den sɛ me de nkɔ na si na ɔmo ba so ɔmo bɛkye me ya me si me nkɔ na ɔbaa yɛ no woma ne hu baabi a nkɔlaa ne wɔ me pɔtɛ na nkɔlaa no wɔ me nkyɛn ɛda ɔmo bɛkye me de na me ne nkɔlaa no na me ti me ba na nim na ɔmo kye me yɛtie o me ba na nim na ɔmo kye me a ɔmo se me mfo car na me se o car ne de me ntumi mfo because police for makoma 6 ɛda na me sa me ne me market o we ma fo car ne ti ma du kwa ho awie nti ma me fa car na me nko police station na mo so mo mbra ɔmo se na ɔmo nti ase ɔhana police ba access o didi mate na me se o masa me obi kunu ntumi didi mate mo marketing to anim se odi matam dia and me so me do atam bi because asam na esi na ya awala asam mu nim ho bi ɛde na obi awala asam na obɛchi obi obedi na atam sɛ ɔyɛ krasi ni ne ho fe bi yɛn kasasa and then the na kasakasa na mbodi handcuff gu mi nsa sɛ me arrest for arrest ntoma lock me and the gidi say me sɛ bakɔkɔ aho me ntumi mpagya ne yewet normal nti ɔmo force ya na mbodi me check na mbodi handcuff gu mi nsa na mbodi me check na ko police station me ko ɔmo sɛ ma lock me sɛ my resist for arrest nti ɔmo de me bakɔkɔ ntoma lock me and then me dem say to stand there in me as I'm afraid penny bia ofi adwuma mo ba be yi me bia na me ye adwuma no oba so ba kasa me yi me me frɛ me bra so sadia me de masem ba tu nanim na embo bia e ho no ya hwe na ya ka because of nkwane da chinti na emwa sɛn nkwane da che na hia sɛ nkwane da che de so ɔmo papa ne nti wo hwɛ wo eti da che baby esa sɛ me mpɛsɛ me mba no bakɔ tena krasi ɛno nti asin fo su de sɛ wɔnyɛ krasi obra ama me ɔmo twemo ɛhɔ ɛkɔi ɔmo twemo asin fo su eti ese no pɛsɛ o ma ne bɛtena wo hɔ nkran me pɔchai pani o wo mo anya sɛ ana sɛ enkwa no mako school nkran keke no ne ade ehia me akola no pani a wo mo anya sɛ pani a wo mo 6 years 4 months ɛna ketwa pa ne so sɛ ketwa no 4 years last one no ano de ondu obanya 1 year ambo next 2 weeks yo papa untumi nyi wo mo emra mu no age sɛ wo no so obɛgye wo mo po a waware a wo ne wo baate na sɛ bɛma a wote wo nko a wote sɛ wo kɔsesa nkola miensa pani kura no wo nu 8 years sɛ wote na enye ne emra mu no untimi anya mo miensa na me lu na me de mo bai na yeru ne kura pani no wo 6 years no still a wo sha onu sɛ ne papa ete no na wo bɛti ni mpo a sɛ wo ne wo ba waware a wo ne wo yerete ene ya kasa ya agi eba ma wo enti de ese ye kan sɛ wo no yire ne bɛka ne ntiase aye adwuma na ba bi owo bia wato aso ahwe wo ba kopem sɛ nkra no pani ni benya 8 years a wo betimi age no na ne sɛ wo mu na nei pa de no kra ye ewo mu no untumi nyi nkra no o mu years no ɛna wo so nware ti de wo ho no enti se de oba na wale ne tinto ntan kra ono de wasi ne bo se onware bi nti wo wan kasamiti wo yi no kafun efun wo wanum kakra anti ena wo ema asem ne so ne be no kore ko se de wo kan ye no enti no wanye HomeWork ye mi de no kore meka kire wo oba ma tumi gina wase anim ka kire ne se wo ba ne se de be wo no wagu ba wale nti wale ne de wan kan wo na chi nyese wanom nsa a wo gina ho kan ye no kwa bi so wadwene nye meka no kora kire wo nti no o sere mame anti yanhwe na ya mwa na nkra ne de untumi nti wo mwa wo mu ejini nti agere panini nya 8 ti bo ho modern so obeboa na yatumi ahwe nkra no eno ne ebeboa yi ye da se bebre ye hia nkyere mu foforo nso a ye beba ho we ze champo